Our King of Kings, who is the King of Glory, our Lord of hosts, mighty Master, He is the King of Glory. King of Glory, we worship you, we adore you, we bless your name. We glorify you, we glorify your name, we glorify your name, our Lord of hosts, we bless your name. Jesus,
Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ishanka asafo radidin ebiem. Yes. Mamenfa akwanya iso ene ebretia wai. Na menka odifo yi ho asem enkyerɛw. Aso nyame yaye nyame kese na ebra so se. Afa yekwati onyankopon asem. Na osomafo yi ene awurade akoa yi. Ya papa odifo awurade honhom ene ne tumi
ɛyɛ kɛseɛ wɔ no so na deɛ meka ne sɛ ɛberɛ yi mu no fa akwanya sonko ɛne berɛ na etie no na wobɛwuru awurade basa wɔn awurade animonyam yɛbɛ fidie so pii na ɛnyɛ ayalesa wɔn a ɛpɛ mma awurade nam ne nsa so ama wɔn anya yɛfunu awoma wɔn a yareɛ da wɔn so a wɔnya ayaresa wɔn a no wɔn ni bia wɔda 0 ɛnɛ awurade nam ne so apagya wɔn mo ɛberɛ yɛ berɛ a mɛsrɛ sɛ enyi wɔ fidie ne mfiri ya na afei nso no sɛ wɔ Facebook o wɔ baabi bia nyabrɛ na gyebrɛ na hwɛ no na wobɛwuru sɛ ampa okuta awurade asɛmpa na awurade asoma ne din ne yɛ Bishop Albert Sackey Kwapong ɛne deɛ kɔ aso Bishop yɛ mo akɔ aba Osofo mejo so eburu ya me shira papa na mompo mo te sɛn Onyankopɔn adom yɛ wo yɛ pa hallelujah amen na nsɛn ɛnam World Cup football na ɛkɔ no amasida awa no dwumadie no sese manya holiday akyɛ dodo that's right me bɔ mpae na ɔmomɔ World Cup no wie ntɛm na yɛnsan kagya kɛse no engum amen ma memfa saa akwanya nso na menkyia Ceder awa ahwɛfoɔ ne Ceder awa atiefoɔ mene me team yafemo dodo na nsɛn mo bɛtwɛn ɔmani a ɛyɛ monta hu ɔmani ni nyinaa ne sɛ ɛnam sɛ wiase nyinaa agriculture kɛse a ɛyɛ World Cup no kɔso no ntina mmerɛ dodo no asoso no ɔmo soso ɛfa football hour na ɔmo de agufo ma no de ball no abrɛmo ɛnkyɛ na ɔtwe betwa mu no na football ni nyina aba na wiye na sanya na yɛse ba no yɛ normal time na yɛ ne mo etie nyame asɛm sɔre awurade gyina so bɔ mpaeɛ ɛwɔ Ceder awa yi soɔ no ɛbɛsɛ akɔso saa pɛpɛɛpɛ Nyankopɔn hyira mo na ɔnya mo kɛse sɛ mmerɛ bia mo sɛ mo mmerɛ ne mo adagyeɛ na mo de tie yɛ ebia nani dead edi kan a wotie yɛn a ɛnyɛ TV anase radio program kɛkɛ a program a Nyankopɔn tumi ne na hoɔden edi akyire na yɛba fidie yi so a sɛnea yɛwurade Yesu Kristo baabi bia ɔka ne nyame nsɛm bia owie yɛ no wɔn ɔhaw ne amanneɛ no nyame faw no so ɔnam n'asɛm so agye wɔn kwa deɛ ɔyareɛ deɛ ɔbɔnefo na afa no nomom ɔgye ne firi ɔbɔnefo no potwrem ɛno nti na Ceder awa yɛ ba ɛnyɛ nyame asɛm kwa ne yɛde bere wo yɛwia yɛ ne wobɔ mpae na yɛsan kyerɛ wo deɛ wobɛyɛ na wafa adanse nti saa bere a ebia nani da di kan a wohwɛ ya wotie ya ɛyɛ pensuo esi onkyɛn na ɔsom no kwa wie a yɛbɛbɔ nsuo no so mpae owɔ documents bia ma ne nyɛ ready ɛwɔ yɛsom no bɛkɔ wie a yɛbɛbɔ so mpae ebi so a oba bi bronsam afa no nomum ebetima yɛ wo yere ebetima yɛ wo kunu oba obuafo bibi ɔyare anasa bronsam afa no nomum ɛyɛ afa ne photo ne picture eto TV no radio no phone no nkyɛn emra nyame asɛm ne mpaebɔ no kɔso no na nyame tumi ebo wurem ye bɛpɔn se pɛ ye de yɛya ne sɛ ye ma wo pagya na yɛayɛ de yɛabɔ so mpae na enigye sɛm ne sɛ nipa dodoɔ mpempem ɛna edi ho adanse ɛyɛ bɔ adanse ne bi kyerɛw ɛne ye bia adanse ne bi tum sese ya ɛne ye maame baako Holland Netherlands odi adanse sa na osu tears of joy ade a wabrɛ ho over 30 years one ye sha se bompae nyame de adom no enti ɔde ne voice note aba ɔso ɔfra ɔpɛsɛ ɔfrɛ na owure mu onya enti ɔwasɛne ne voice note aba bre ɛnya de ye mmɔ na ɔtwi anase se ye bɛpo ama wetie na de meka kyerɛ nya sɛ also how ne say follow ɛyɛ Ceder awa na wonso so obedi adanse na Ceder awa nkwa ne de brewo ye send Sompa first service brewo na ene de ball no ye mobi ahomache ti ene de ena ahomache uti adanse a ye boy ye ama uti ye adanse de ya cross o we free ha na we free ha we free ha na we kyerɛ nse nyame ogusu a ogenema enti wo hwɛ ye na uti ye Kwanso na follow Ceder awa and answer Sompa first service na also be the dance amen sa bre fa phone na fro bi na obi so fro bi
na ka che say Nyankopon somafoɔ no Yes. ɔno ne team no de waka ho asɛm akyerɛ wa na say board nti no ɔmo ma no ɛna nwumere yi ɔmo wɔ efidie mu ha nti ɔmfa ne fidie no nto anaasɛ ɔnkɔ Facebook anaasɛ YouTube na ana TikTok no deɛ ɔmmɔ Ceder Worship Center ɔbɛwrekye yɛ wɔ TikTok hɔ na ɛnɛ so ɛnɛ ampaya ebedwa yɛnkɔ Facebook no so ne YouTube ne TikTok na nipa kakra a ɔmo wɔ so no yɛma mo akwaba ama nwumere Ceder Hour dwumadie no so asɔfoɔ mama yɛnkɔ Monye krado sabre yi no I am Ishmoto ogyina so den a ɔse more fire ɔse hallelujah hallelujah saa nso so ɛna yɛkɔ so a yɛbɛhu nipa dodoɔ no a sɛ ɔmo abasa ha na mafo ogyina so saa nso so ɛna nipa yɛfrɛ ne sɛ Ishmoto afaso nyina o enya senketoa Aisha Dauda ejina so Aisha Dauda ejina so saa so na Ruth Asumani ejina so Janet Ewua ejina so ene dodo no amomobo bi adwoa papa bi TikTok adwoa papa bi ewo so California mama ewo so Star Girl ewo so saa nso na Abna J na Nama omo nyina ewo so a omo ne yen Catherine Ekwe ejira so saa so na Boatin yawo ejira so Porsche Osei ejira so ene dodo no nana Afrakuma mo ejira so nana Jesuwa mo ejira so omo nyina omo se enye Ruth Asumani se more fire enye asanketwa YouTube also Angelina Prempe ejina so Laurentia Prempe ejina so Miliku ejina so Eva Poma Suzy Dansomo ene dodo na ejina YouTube no hallelujah YouTube Miliku no de na dance na aba no Miliku no de na dance aba no Nyankopon onhyira mo na sambre ma memfa announcement tell na ne mene abre se odumpon kase bi atutu odumpon kase bi atutu eye sofu pon enti MCR mo be boye na mode fryer no ato eye screen anim intentem eye odumpon kase bi atutu sofu pon waye juma aje akram pempem atete asofo ebro 4,000 ahweti wiase nyina Nyankopon se omra na omeje na home na papa ya me na wo kan ho asem yi eye Archbishop Emeritus Dr. Samuel Richard Ade ena onyame abefa no kɔ na homegiem esa ye me papa ono ena Onyankopon fa no so edi Shiloh United Church aba wiase nyina nyame nam no so ena ode bae enye ono nkwa Archbishop Ade Theological Institute yefene AATI na ankane no na ye Shiloh Bible Training Center for Pastors na de yae no Archbishop Ade Theological Institute AATI ono eno de saa sukuu kunim ba ya asofo ahodo Nyankopon fa ne saso atetewo na enya anonkwa osan ede sofuku eye International Council of Churches and Ministers of Great Britain ICCMGB ono na ode bae na onyame abefa no kɔ na homegem sɛ wayɛ adwuma papa yi ayɛ adwuma sɛ wohwɛ nneɛma nyame fa me so yɛ ono eno de ngugu me so share me sofo na waje watete asofo anyame de omo ye adwuma na nyame be fa no kɔ na homegye mu na busua ne ma ne na safo council no omo ka bo mu bu na no omo se yawada ebeya o kyenachi yawada ya ena omo di ne na otweda ewo Heroes Park eye Kumasi Sports Stadium eye yawada 16th July 2026 ya time no eye 12 o'clock p.m. to 6 o'clock p.m. and then kanka
ɛyɛ ɛsukuufo ahodoɔ asɔfo ahodoɔ watete mo a moakɔpie obi man so obi kuro so no mu a mowɔ Ghana deɛ asɛdeɛ sɛ yɛde ne die twatoɔ ɛma yɛ papa no ne asafo ahodoɔ a nyame afa no so a wayɛ mu adwuma enti ɛwɔ sɛ nyinaa kɔhyia ɛwɔ Kumasi Sports Stadium hɔ ɛde ne die a ɛtwatoɔ ma yɛ papa no deɛ nkɔdi ne na ɔtwe da ɔno a ka ɔbɛba enti monhyɛ ne nsa yɛ nti no yawada bia na meyɛ cancer me ne masɔfoɔ ne me team no enti ɛnam sɛ odopɔn kɛseɛ tutu no mentimi ntena se sɛ meyɛ cancer ɛda yawada enti okuada a ɛbɛyi ɛyɛ ɔkyerɛkyi okuada yi ɛna cancer no ɛbɛba so ɛyɛ same time anɔpa 6 o'clock ɛkɔsi 2 o'clock p.m. nti wo a wote announcement no waka kyerɛ obi wo a wokyerɛ obi sɛ ɔmmra cancer yawada no ɛyɛ yawada yi nko ara na yɛsesa no aba okuada anɔpa no nsia kɔsi awia ɛyɛ no mmienu na fiada ne deɛ time a ɛde yɛ asɔle na ɛbɛba so nti muti announcement yi na monhyɛ no nso nyankopɔn hyira sɛ wasae wo mmerɛ ne wadagyeɛ ɛde atie ɛyɛ nkaebɔ kɛseɛ yi ɛyɛ emeritus Dr. Samuel Richard Ada nyamemfa okra ensie na wayɛ adwuma yɛde sɛ abɔfoɔ mpempempem na ɛba abɛhyia wo na yɛde na saa adwuma de kɛseɛ naa no sɔfopɔn mo pɔn a ɛnɛ ɔno na si Shiloh asafo kɛseɛ no ɛne council no ɛyɛ International Council of Churches and Ministers of Great Britain ICCBGB no ɛsi ne nan so no ɔno ɛna dwumadie kɛseɛ ɛsi ne nan so a ɔhwɛ sɛ na ɔtwe dadie no ɛbɛkɔ so fɛfɛɛfɛ Archbishop Dr. Divine Ajiman Bedu ɔyɛ presiding Archbishop a ɔdi ne dwuma nyame hyira obibia nyankopɔn hyira na saa bere yi deɛ ɛbra so sɛ yɛba nyankopɔn asɛm so hallelujah Amen. sɛnea yɛnim nyinaa ne sɛ ɛda yɛbɔ den sɛ ɛda dwoada no ɛyɛ sida awa no da dwoada no yɛde yɛ odema mpayɛ ɛde na wɔtwe ne nyinaa hyɛ Awurade nsa ne nyinaa ne sɛ na wɔtwe no ɛnkyɛ bawo anso ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛto wɔn faafɔ no hyɛ link no na wabusua ɛnyɔ paibɔ no a yɛde na wɔtwe no hyɛ Awurade nsa hyɛ link no na fa commerce bra na wɔtwe nkyɛ ba ɔsɔfoɔ na wɔtwe mu ɛna accident wɔ na wɔtwe mu ɛna ɛsan ne etututuo amaninya ɛwɔ saa bere so ɔbɔnefoɔ no hu yadeɛ ɛwɔ mframam enti me no yɛbɛbɔ yadeɛ ho mpae ɛfiri saa mmere akɔsi September maame ne papa wo a wohwɛ me a wotie me wobɔ sika ho mpae a ɛyɛ abɔ yadeɛ ho mpae ɛfiri sɛ yadeɛ nam wiem sɛ wokan Psalm 91 a ɔse nsayade a ɛsɛe adeɛ ne deɛ bɛn yaredɔm ɛnam som mu na ɛfiri saa mmere nyinaa yare nam mframam obi ɔwɔ ani bi anim sɛ nsɛm a mekan yare nam wiem na yɛmmɔ ho mpae dwoada bia no yɛde na ɔtwe no hyɛ Awurade nsa wadidie ne wo nom wo kɔ ne abadie mu wo mma wo kunu ne wo yere wadɔfo a mowɔ baabi wɔnhwɛ yi a wo de wohyɛ nyame nwunu ase sɛ Psalm 91 sɛ deɛ ɔte ɔsorosoro ne hintabea no ɔtena twɛ bi ampɔ nwunu ase na ɔba ne wo kunu ne wo nua ne wadwuma yɛni ne hallelujah amen ɛno nti na yɛde dadwoada sɛ yɛde yɛ odima empire yɛwie so ɛnyɛ no nko akasa fidie yi ɛyɛ Sompa media ne Telewan media sɛ fidie yi ama a ka wo no ka wohu yɛn na nka nyame afa yɛn so ama wɔfrɛ adi adanseɛ na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ nyame abasa so ɛyɛ kɛse wɔ fidie yi so ɛne mpanyimfoɔ meka management board no na wɔmatumi ahwɛ so adeɛ baako a bibifoɔ ɛnyɛ adeɛ sɛ ade papa no bibifoɔ ɛmmɔ ho ban gye sɛ ɛsɛe ansa ɛna bibifoɔ bi adeɛ bi ɛkɔ so a ɛyɛ yɛmpɛ ade bi asɛ nkɔ so nti yɛ asɔletia no ɛyɛ a ɛdɔɔso ɛne nti na ɛbɛhia sɛ yɛbɔ mpae na yɛntie ɛde asomafoɔ Paul ɛnam Timothy so ka 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 yɛwie pɛ Ephesians chapter 6 verse 12 to 19
ɛyɛ kyerɛ so na yɛde abɔ mpae. Ɔsɛ na afei deɛ di ne nyinaa kan no metumufo sɛ ɔnyɛ nkotosrɛm mpaebɔ odima ne aseda ma nipa nyinaa ɛma hemfo ne wɔn a wɔdi tumi nyinaa na yɛatena ase kom na yɛn ho adwo yɛn nyamesompa ne abrabɔ a ɛho yɛ nyam nyinaa mu. Hallelujah. Enti sɛ yɛanyɛ odima mpaeɛ ne mpaebɔ a yɛn ho nwuyɛ o ɛna yɛntena ase kom nso so yɛntena ase kom yɛnhwɛ deɛ Paul ka kyerɛ Festo asafo no ɛwɔ Ephesians chapter 6 verse 12 to 19. Yɛntie Nyame asɛm. Ephesians chapter 6 verse 12 to 19. Ɛfiri sɛ ɔsɔfo makana maumacho no mmra pa. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ yɛne mogya ne honam na anya na yɛne mpanini ne tumidie ne wiase sum mu atumfo ne ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. That's right. Yɛn nti monhyɛ Nyankopɔn akodeɛ ne nyinaa na motumi agyina ne ɔbonsam na ɛdɛ adi asie na moyɛ ne nyinaa wie a mo agyina hɔ enti monyina hɔ momfa nokora mmɔ mo asene na monhyɛ tenene nkatabo na momfa somdua asɛmpa no ho ahodasoɔ no ɛnhyehyɛ mo nan. That's right. Ne nyinaa akyi no monkura gyidie kyɛ mu a mode bɛtumi adum ɔbɔnefoɔ no bɛma a ɛdɛre no nyinaa na momfa nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ ɛne humo kranta ɛne Nyankopɔn asɛm na momfa mpaebɔ ɛne nkotosrɛ nyinaa mmɔ mpaeɛ daa. Verse 18 kan hɔ no ɔsɛ na momfa mpaebɔ ɛne nkotosrɛ ɛnyinaa ɛmmɔ mpaeɛ daa honhom no antibonwɛn ɛno nti monwɛn na montoa so nsrɛ ma hotem monsrɛ ma mo abusua nyinaa monsrɛ ma mo ma monsrɛ ma mo kunu monsrɛ ma asafo ma kuro no sɛ onyame bambɔ no ɛnyɛ kɛse yɛbie ya no ada Awurade ase sɛ wahwɛ yɛn so sɛn de yɛhyɛ nawɔtwe foforɔ ase baabi bi a wohwɛ yɛn na wotie yɛ bi abie wa no da Awurade ase sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na nawɔtwe no kɔ aporɔ ɛbɛto wɔn. Open your mouth and thank God. Man, ya me to that Awurade ase wɔ fie hɔ ɛna magya no nso sɔre gyina wo dan mu hɔ mɛntena se wɔ konwa so sɔre gyina hɔ yɛpɔ mpaeɛ ɛna dubere da Awurade ase ɛwɔ ne bampɔ ɛhwɛ so papa a wɔde ahyɛ wo mɛnyina te ase wabusua te ase wabusua te ase wadwuma no te ase sepele no ɔbɔne fɔ no hyekyɛ yɛ woka wo ayɛ so ososo na yɛ bebree afɔ Awurade no watamfo anyɛ adwene Awurade
name of Jesus Christ. Ye de radia si ye bompaya peja na wotwi ashe rade nsa. Ye kache rade se ye ne ye busua ye ma ye krunum ye yirenum ye dwuma ye fo Nyankopɔn hwe ye so ye ho ma asɛm. Amen. O kan Psalm 37 verse 5 Kwase fa wakwan hye Awurade nsa fa ohoto no so na ono na obeye kasa Awurade Yesu na wotwi free enadwa dai ekosi kwasi ada me de ba wanimo me de ba wanimo me ma me kunu me yire me juma me didie ene me nom me difre ene me fiba Awurade ma wabasa so for ye ho baye abone fo ne hihye ye e wona wotwi mu Awurade peguma ye pray your mouth and pray for them
Jesus Christ. Shout fire 3 times. Fire, fire, fire. Yankopon shirao. Prayer number 2. Ye bompai yade nam wiem. Yade nam mfremem. Da ya boni ben na wasoso. Bible say yen sibron samu kwan na obedwane. Proverbs chapter 26 verse 26. Ose di otu amena beto na menem. Di omune bo babi no ebeye de akono so. Di obru nua no ebeko no so. Efisa okan Psalm 109 verse 20 no. Ose nam se odonu abro no ntina abawo so. Enti die no be hihye se na wotwe emra wo so. Okan Psalm 109 verse 17 verse 20. Niema okan ni nyina ye niema nipa bi susu se wasi weni me ho asempa fofo no aketua efri Nyankopon nsem enti die na nipa bi pese to na wotwi eto ma ene evil dreams oko na yeso we can see that ya okoso ye ka se urade na wotwi obone fo ne hihye ye e wona wotwi no mo da ya bone bia maso so obi aso fa me ho ya me kaye ya me kaye ya fa me djuma ho ma pomode ho ma ho ma busua ho for yes to them breaking out I break out I break out I break out I roll back open your mouth and break out and roll back break it out and roll it back in the name of Jesus pray let God hear your voice in the name of Jesus. James chapter 4 verse 7 therefore resist the devil and he shall flee in the name of Jesus. Isaiah chapter 4 verse Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. One more Facebook, ni YouTube, TikTok, one type of Bible says, "Uji tuma beye juma." One presswa enye juma. Ye bom paya etosu minu ye peja Sompa media ne Terra One media akwa Awurade nim. Se Awurade man ne ba so e wo fidike sie so o man nsa so wo dwuma ko yi so on tintim adwuma no obonefo no hyehyeye eti adwuma ko Awurade pengu bi wa ro bom pa pray for Terra One media Sompa media pray for
Jesus Christ. Yeah, the Sompa Media, the Terra One Media Management Board. Yes. Any workers, yeah, the money now those who go yes to Amen. Or Bonnie Furniture, Yabia, a Radin Tomuja. Amen. A Radin Tonshire, Sugo Fidie. Amen. A friend penny for Sukosin Kumaso, a Radin Peja Chumano. Amen. Oh, yes, to Temo. Ya Bompire, the Omai Ghana Bell Radianim. Say, okay, Jeremiah chapter 29, verse 7. Or see a two for more Payama or Mina, ye two muko muno. Now, Moshe Chronum and Sunjay. Na krona sunjwe na maso mubenya sunjwe kasa rate yepeja oman Ghana yepeja oman bawa rade nim efrim panyumfo so efrim president so efrim ketwa so opinion leaders one obiebie nyuma one nyame fa won so boa Ghana one nyame fa won so boa Ghana erade bo mo ban erade bo mo nyansa ni nimde na mo fa hwe oman no obo no fa yeah, my Ghana more, Radim Penguma, the Ghana coin, a Radensa, accident, my bonnie, and I'm Robert's attack, Jimmy Pebby and Quan, Jimmy Pebby Kra, influence, Radim Penguma, yes, so demo, yes, vampire for my Ghana, Jesus Christ. Yeah, the Oman Ghana those who call Yesu Mojam. Yes. A bomb pass in Suya to a yiri kum nipa se nipa yame mana basaso. Amen. Our minor so we yes to temo. Amen. Amen. Bomb pie trato na mabieta for natum. Obia wa komaswade. Obo na watchi na watchi twem ukọ nyuma so ya nto. Kabi pese mene wo. O court asem. O appointment bi. O de wakoma swade e share radensa o makoma swade ukru oyire kase rade Mejina Proverbs chapter 16 so. Mejina Proverbs chapter 16 so. Verse 3 so. Verse 3 so. Osi yemfa ye dwuma nhyewa radensa. Osi yemfa ye dwuma nhyewa radensa. Na ye hyehyɛ ye betim. Na ye hyehyɛ ye betim. Eti na wotwe. Eti na wotwe. Mede makoma so ade. Mede makoma so ade. Ba wanim. Ba wanim. Wo Yesu demo. Wo Yesu wa no fa wakoma so ade. Pray for your heart desire. Fire say na wotwe. Deuteronomy chapter 28 verse 6. In the name of
Jesus Christ. Kasa Rade. Kaime. Now what tree? Erade. Now what tree? Kaime Bushia. Kaime Ma. Kaime Jumasa. Ma Fomote. Yamadoye. Mami Adansi. Oh yes, Temo. Mami Shebremo Abuafo. Oh yes, Temo. Me different Shira. Fibanye Shira. Now what tree? Ensim ye. Misuno. Enane Ceder. Yes, Temo. Amen. Amen. Kase miensa. Amen. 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 Mo Facebook, you know, mo type amen. Amen. YouTube, amen. TikTok, amen. Amen. Me be a tete for na tum. Yes. 1 hour to you per se ofre. Na do akoma so ade bi to awrade nim se o jai o how bi am awrade no. Mo hwe TV, wo Facebook, YouTube, ho nyina TikTok, no message na good screen anim no. Na mo tie radio no 0557 000 967 0557 000 967 and 0553 53 89 0553 53 89. Praise God. Praise God. Hallelujah. Oh, can't you count Udini baby Okasa fruit again? Now, the family support me from Fontaine. To me, ma our approach editions. So, Radi, Omo, but not for me, quite, not for me to Wonka. The Radi wanted the Makuma opinion. So, of a Rado Paul, the baby and a ma, a woe will be mine, so will be crucial. Medomunina, those who go, yes, Mojam, a Radama on to Onka, or to Onka, so yen Shira, Wakoma Swadium, no mount, or yes, to them. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ujira so. Praise God. Ma Sarah Accra. Hallelujah, Pastor. Amen. No, Dini baby Okasa Fro. Hallelujah. Udini baby Okasa Fro. Yeton kana kasao. Yenton ka ofia ma memfa for na san brebium. Praise God. Hallelujah. Udini baby Okasa Fro. Pastor, me kasa fit. Techima. Abraham. Me ha na say Radi me free are. And I'm in Kunaduma. Ma bran techima. Nyame oye ya resafo no saw ya de. Onyame mi adwuma ponoma wukuno. Amen. Praise God. Praise God. Eya twe ho fidie no. Praise God. Odini baby okasa firi o. Ade baba metio. Man ti ho twe ho firi radio TV no ho. Aha. I'm going to so warm in my. Now, I am about to cut that. Do you not so much? Utie me no bomb me sign out I frame me sign out of frame na me nya botenti umu ye na me no mompai Ewurade a o hye nwuma papa se o de kwa wiye no boa bi a eba ma me ma bra bombia ma ewie peye wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Can't you count Udini baby o kasa fro papa It's actually kasa free kasi me from Kokuwan eja boa hemiti o papa Actually, my care is what I promise when I'm going to Metoka and Mamma. Damn, so I bonnie pa, I know about what they won't me no bomb pie. Kwakubwa da ya boni bia also so bia edin kugu die ebro bia me di Yesu di twa da ye no sign da ye no. Ewurade me entwa tofo no monto okay ya oton wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Udini baby okasa fro. Udini baby okasa fro mitio. Good evening. Kasa ne yetio na ni braba uba ya na okasa. Na men fa for onti anka ye nsu ya egugu sa no. Praise God.
Praise God. Hallelujah, Papa. Okasa yeti o mama. Kasa me do the course. Kasa stay Enyinam mami akos kasa na miti. Hello. Kasa mami akos kasa miti. Hello, Papa. Kasa mami akos kasa na miti. Hello. O tie o ho akosu tie ho enyinam. E basa na eyi wafri so e ha me pa so ye enyi a e network na o credit na sa mami fa foforo osofo. Onso betima abo awure mu sa. Praise God. Praise God. Praise God. Ojina so and then so na gugu mia osa bo wura mo mesrese o frɛ petwe ho firi wa fidie no ho nipa efrɛ no dɔso nti nyame yɛ wadom no wura mu a ɛyɛ atwe ho enti ho wo radio na se tv na se de na kasa go phone no mu ye wi a wasa akotie na etimi aboa mame sanfa ofoforo onso betimi afrɛ 0557 000-967 0557 000-967 and a 0553-535389 network no hajene jambe inti mon channel and so papa network no hajene na me bon kaye se mo a amemfa ofoforo se ebeti magina so ana praise God. Hallelujah. Udini baby okase from mame. Papa me kasa take. Meet you, mame. Oh, this one, some area. Psalm 107 verse 20. Erade so suman asem kosayare. Erade saw ya de o yesu demo. Amen. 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 For the last caller, na me mom paying good documents so ninsu so I am ready. A jaw frey, a jabwa him, votic water, ensure bottle water beer, a bosom pie, a copy take canos, the take canos on a belfry so a betria of one more better. Amen. For the last caller, me producer. Praise God. Praise God. Where dear Yantonka, my mom pie, Emma, after 484. Why a crowd be a page or documents be a crowd. Eye wunsio o documents be a page na me no mon pie. Erade me gran Psalm 107 verse 20 so also suma wasem koye adwuma here. Obi bi o hwe ye na o tie me suma wasem. Say insuo bi a ya page nyame tumi mbonwura insuo no mo. Amen. Insuo no na ne Yesu moja. Amen. Insuo no enya ya resensuo. Amen. Ena ne nsencheni insuo. Enya miracle water. The blood of Jesus and none healing water. The audience will be biara. Yamema wa dance here. Me fre nyame to me. Me fre a dance here. Friends and Jenny. A good documents and so. Wo yesu demo and a mashra so. Amen. Amen. Yanko pon shramu pi. Mo mo frena. Mo ntiba mamu nyina mo fan chaye na. Nsi na Google sa no network no e ha dwere. Wo hwe TV na anima. Screen anima who say a numbers near me and some. Na ni nyina so no ya create platform to obo higher ya be ado our platform no so. Nyame asem e bay nyina ya pompe na dia kogu so. Na wotimi ahwe ye ba so na ye ba live a ya let say ya be live and to share no so. Numbers ni mo amhwe TV na mutie. O person ye din common so so ya sign out. Many me team no offer ya no bedi nkomo. Numbers the edikan 0557 0557 000 967 967 number toss me 0557 0557 30 90 80 number chat to 0553 53 89 me bon kai say na wotwe enam so do pombe tutu sofo pomo pon a nyame de no bedum wiase be ye adwuma na onyame afre no ba na homagie mu ya wada ebe na ye na wotwe da eye Archbishop Emeritus Dr. Samuel Richard Adai eye ya wada ewia 12 o'clock ekusi enwumre 6 o'clock
ɛwɔ Heroes Park ɛwɔ Kumasi Sports Stadium ne saa yɛnti no cancel na yɛyɛ no ɛyɛ yawada bia na ɔtwe nko ade ɛyɛ okuada time no so ɛyɛ 6 to 2 sɛnea ɛyɛ normal time no na fiada de mpaebɔ no yɛnsesa yɛ anopa 9 no ɛbɛba so nyame nhyira ɔkyerɛ nyame yɛ adom na football no ankɔ extra time de a yɛ no obɛhyia ɛwɔ fidi kɛseɛ so na ɛkɔ extra time de a na kyerɛ sɛ yɛde bɛmba akufo ma no. Have a good night. Bye bye. O Ceder ni ebrebia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebae ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na ko a John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Ceder bremunie Awurade Nyankopɔn soma me sɛ memra sɛ ne dinfo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petwo yare aware seye adwuma seye edoso ne ni pantimi eni lemre so